Abusia for Mobibia Kwaba so Jaman Sikafi so and as Jaman TV so but more than subscribe to channel no like video no share said the bear unu be in soon sabaka video ni bi nyina me edia boom. Yes, any Wednesday near midweek. Yes, nti yenhwe the offer midweek na yenhwe setup we transfer from Monday special to midweek. Okay. Nti yenhwe Monday special year 2013 event number 380 no also at 240 our machine 1 2 3 no abeto 10 or 10 we up 1 2 no abeto 48 our machine we up no abeto 49 29 sorry 45 29 positions fourth and last no a servo 84 our first box machine we up no abeto 53 27 5327 no a servo 78 our machine into a way there was a 10 year obesi no high or make anta free banker or cantana dia infant kutra 17 a day into the kutra 17 me confirm at the amount our ha kama good afi yen had your ha we see a transfer from centenary event number 766 auto 45 1 2 3 4 5 no but 44 23 53 44 23 53 good into a way there or say for event enkodi into the event ni kodi there abeba na 1755 no neguso ewa ha kama 1755 yes na event we so na befa 175524 175524 na 24 no so I mean confirm enfama way good I mean confirm enfama ewa ha sin then also yenhwe setup we so a transfer from national to midweek transfer from national to midweek and yenhwe national event number 476 so at 47 wa ha no a 78 our machine we are 68 machine we are 1 2 3 no abeto 25 29 45 29 45 good no a 39 our machine we are 44 23 44 23 fourth and center no a 70 our machine good into a way there and also see M5 event enkodi until the event in enkodi there ye beba na 24 18 not say 24 na dem until ye di kutra 18 24 18 26 our setup iso 24 18 26 our ha kama 24 18 26 into beba na 24 na confirm wa ha 18 24 no so na me san confirm e wa ha mfama way we see a transfer from national where be event number 1496 and also 260 ewa into 1 2 3 4 no about 53 23 44 53 23 44 53 23 44 into one also so we dia M5 event enkodi obekono na 1824 no mo say gumo ha 1824 na esagum ewo ho kama 1824 na esagum ewo ho kama yes enti ohesa setup ya ahasin obeto 44 23 53 no obeba na 24 a free bank na dem obeto 53 23 44 obeba na 24 44 obeba na 24 na dem ha free bank enti dia na otwen 24 18 ewa ha obeba ahanso na 24 18 na se gusu ha yes ana oba ya setup we na so a 1755 yes ana ba ko ya me dey kan kire wa han so ana so obeba na ya 1755 yes inti ene a strong 2 that let me no strong 2 me no ena ye be twa ne yes ena ye be twa ne nti boa ho
pɛ kakra hyɛ obotom na fa pɛ sika wei yɛkɔ galamsey galamsey ne yɛkɔyɛ ne deɛ yɛnsɛ nsuo biara yes yɛde sika na ɛkɔpɛ sika wɔ ha yes nti sei ne yɛbɛnya for yɛ full game no yɛbɛ combine yɛ two event bi which is event wei Monday event no yes wei sin event wei view wɔ ha nkyerɛ yie yɛbɛka event wei ɛna yɛ national event wei mmienu yɛbɛka asɔ ani yɛka sɔ ani asɛ ne yɛbɛ abɛnya yɛbɛnya yɛ full two direct ne mmienu nyinaa wɔ mu yes nti yɛka sɔ ani asɛ ne yɛbɛ abɛnya na yɛyi yɛ best 5 yɛ best 5 na yɛbɛkɔ for 17 55 26 18 24 na yɛyi yɛ best 3 17 55 24 17 55 24 na yɛyi yɛ two direct ɛna yɛ strong one na paa yɛ 17 55 17 55 na yɛsɛ atwa 24 18 no 24 18 nti yɛbɛkɔ for 17 free banker for ene 17 free banker for ene ahoɔde wɔ hɔ a fatum na ɛbɛto ahoɔde wɔ hɔ a fatum na ɛbɛto yes nti sɛ ne ɛbɛnya for yɛ midweek game no nyame nka ho ɔma nkwatenti ahoɔde wom bye bye